Blessing. Yes, Daddy. I feel so rejected in life, and I feel irrelevant. I don't think that I can go closer to Jesus because of my shortcomings. I'm not sure Jesus will accept me. Daddy, please don't say that. And why shouldn't I say that? Luke chapter 19 verse 10. The Son of Man came to seek and to save the lost. Amen. Amen. So you mean the Son of Man came to seek and to save the lost like me? Yes, please. Wow. So despite my shortcomings, despite my past, if I make up my mind that I'll shun all evil and live my life for Jesus, Jesus will accept me. Yes, please. Please help me to connect with him. Please help me. Okay, Daddy, please say after me. Okay. Sɛnea mete. Sɛnea mete. Minni hwee. Minni hwee. Wuhwiee mogya. Gui mame. Na wofrɛ sɛ. memmra nkyɛn. Nyame Guammaa. Maba. Amen. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus and deliver us for all evil. Amen. Amen. Sɛnea mete minni hwee ka. Wuhwiee mogya gui mame. Na wofrɛ sɛ memmra nkyɛn. Nyame Guammaa maba. Sɛnea mete minni hwee ka. Wuhwiee mogya gui mame. Na wofrɛ sɛ memmra nkyɛn. Nyame Guammaa maba. Na wofrɛ sɛ memmra nkyɛn. Nyame Guammaa maba. Na wofrɛ sɛ memmra nkyɛn. Nyame Guammaa maba. Sɛnea wote biara Yesu dɔ. Wode a ne sɛ wobɛyɛ w'adwen sɛ wobɛdi n'akyi na wasom no yie na wakyi bɔne na wayɛ Yesu wo kra agyenkwa na wayɛ Yesu w'ani da so ɛwɔ ade nyinaa. Ka kyerɛ Yesu sɛ Nyame Guammaa ɛne de maba. Amen. God loves you. You didn't say God loves you. God loves you. Bless him. Bye-bye.